Yo, adofo ne anuanom. Ebere so Kristo amaya kwanya bio. Kristo anokwafo Facebook. Christ asumi be nka members nyina ne adofo nyina. Ebere so Kristo amaya kwanya. Se ye ne mo emeche Yankopon asem. Na ye ne afofofo enhye. Yemfanya research ni yehu ye gina bio. Si ye nyina yi a na fe ye gina yi. Ye tumi aye kwanhwefo ahwe Kristo kwan. Adofo nom ansana ye di dwumadi ni be hyehyɛ so ana ansempa no beban. Ebi a se yesre wurade tumi first. Na fe ono yo no kwafo no obedi ye nkasa achi. No menye ye kasamafo. Ama ne aye kyire biara no. Ne ho ma di akyire awura akra nyina no ngate ase. Owura Yesu ye da wase. Enyumre fan. Se nenso aye wo pe. Wama ya hoden a tekremada abodwiem na mogya di emu afresan. Sa biri awurade sare be kan ye ho. Na be hye wa akoam na famemu kasa kire wo ma. Wo a wo be ya so aya ahobrase ati wo. Wo ma dane de won koma no wo ma adwene ama wasem no. Wo nam so age won kwa. Awurade a wutumi ade nyina aye. Amobro hunu ni yachi na nka akaye. Na mfa yemu na enkasa kire afofrofo. No wona na meye wode e wo Yesu dim adom nti. Amen. Amen. Yo, order 4. So what you enka life ewo Kristo anokwafo Facebook ya. YouTube na obeti enka Facebook na obeti order 4 ma wani mere. Na ne nkwagye abem. No kwara abem. Training sempa amo nipa tumi ye kwanhwe nipa. Ewo nyameso mpemu no. Ene wonsaka. Ma wani nye se ne wati yenka awo Kristo anokwafo Facebook ne YouTube se di American kan wonsa kan bomodin na share e ma fofofo na fe tracy line no na beka ye ho ye wo platform kese e wo ho Kristo anokwafo asempa kanfo training ni ya so platform ubasoa se di ada ye bo hu deburu no ye wo ho de biara da e de ma woma wo pe nyamsem mu no kre ni wo manya nkwaje dena ye hwa enkomodi a ba bedi wawurade mu no aye kronkron ye ye wo hu kronkron ye wo hu mfi eti obi onyankopon hu wo no so no oro ni etuma ka se waye kronkron amawurade na pepi no ni pepi ka se wo ye kronkron amo nyankopon but ye hwe wo nsu no wo mabrabo a ye hu no kure bi abo eti ene ye yempensempensemu ne ya ye hwehwem because ye ka Kristo suma ye nya fi Juda fosom nti Judaism som a ye beka na Israel fosom no ni nyina so a ene ewo ho ema nipa nyina no enu ne Kristo som eti ye hwe bribi abere onyankopon pa o Israel fo no ma won tem girafo yewe asema efi onyankopon adu ba Moses nchen se onfama Israel ni yemfa anya hwehwem emu kompo na so obi ka se oye kronkron ana obi ka se honhon kronkron wo no so a yehu na brabo ni nisu ade ni ye a edadi ewo onyankopon anim ni nipa anim a se ye no kura mpa ye benya adanse ti minua okay kan fo bomode na hwe Leviticus chapter 19 verse 1 and 2 or verse 1 famine yeti awurade asem ho Leviticus chapter 19 verse 1 ti bi asem ne ba se mraho bi ntim ne wade kasa kire Moses se kasa kire Israelfo asafo nu nyina na ka kire won se munya kronkron efise me awurade munyankopon me kronkron awurade asem good ahani ye begina na ye dia ye hwehwem se awurade asem aba ye nchen se yenye kronkron efise so no ne yesom no ana yen ne yefre ye hu se ye onyankopon ma o so no so ye kronkron eti onyankopon se yen keep yourself holiness yenye ye nipadua kronkron ma awurade ya tibia be na esi yekom abrabo be na esi ye danedi eni ye be na ese
eba ya setenem ma yetubi dead bo Nyankopon ani nipa nim se ye kronkron asem Onyankopon ka kire Israel fo yi anu ya bi ana onam Kristo Yesu honhom so ade ka kire Kristo fo nyina odofo hwe 1 Peter chapter 2 or 1 Peter chapter 2 verse 9 na yenhwe ensem kurankura bi wo a efa akristofo ani Israel fo asem okan o se na Awurade ka sa kire Moses se ka kire Israel fo na ka kire won se monya kronkron ifse me Nyankopon me ye kronkron eti se obi to be ye kronkron ma Nyankopon dia na ne honhom wo so enantu ye wadansi wo nipa bebrem se me wo kronkron menya wo kronkron menya call menya call ewo mountain Horeb obi so nya call ewo Atwa mountains obi se menya call ewo mountain afajato obi se menya call ewo Achibota forest obi se menya call ewo empoano eti now I may receive Holy Spirit yenko inside debi ya meka se banchinya eja le betre utu banchi guha utu mfa wa adwene nka se enye ebo mudi sisua eja le betre eti se ne osofo odifo ana se pakania na obi ofre ne hu Kristo ni odi ni wa dansi wodi pa ni Nyankopon anim so oye kronkron a yanya research na se wonso wo wa dansi di bi wo mu se wo ye kronkron a yanya research wuri nya anu yi wo ba yo dadafo a wadada wo ho awie bere wo ba ye ne den koso 1 Peter chapter 2 verse 9 ko ti first time de ba say Christopher Paye no kware Israel ko na mode mo ye busua a wa pa won ahene asofukuo oman kronkron ye de Awurade asepa me se ye ma proof test eti wo so besere wo say wuchi ana ye share na won saka kotro no because kan no ka say wunim babru na wunim quotation a obekon a obenya ntiase eti ye jumadi seal by seal topic to topic se wunim kwa a obefa so a obeye kronkron a ana wudi mu adanse se wo ho kronkron nti wo ye kronkron ni a ye be research na ya gi asem na fi Onyankopon anu se wo sito na enya no kura da wo ka ebedi wadanse eye no kura nso ebedi wadanse na se enya no kura na wasakra wadwene na wahu onipa o to be friend ho se wo ho kronkron enti oye kronkron ma Nyankopon 1 Peter chapter 2 verse 9 o si Christopher papa Christopher ye wo papa wo na wo gina wo se nokura Israel enti nokura Israel fo so ye benya papa wo a wo di nokura ma Nyankopon ti o si Christopher papa no wo gina wo se nokura Israel wo Nyankopon ayeyen oman kronkron ahene asofuko asebni na kronkron ya di ye gina ho ani oman no ye kase obi ya oman a ye kase oman a ejina ho manipa ti Awurade ka kire Moses Leviticus chapter 19 verse number 1 ede no ka kire ati ka kire Israel fo na ka kire won se munya kronkron efise mi asafo Awurade me ye kronkron sara de wa ka kire ye se Kristo fo papa no wo ye no kure Israel wa ye oman one nation so ati ase oman kronkron etitie ni abemo wa ye kronkron ane ni abemo wa ye fi 1 Peter chapter 2 verse 9 also wa ye oman ye one nation Christianity to say Israel pepepe Israel fu benya 12 regions na wo ye oman ba ko pe a Onyankopon din to won so say wo ye Onyankopon man anu na wa ye nsakra ne ya benya Kristo ni mediator onu no wa be ntem ginafo a o kire ye ni Onyankopon pe se ye fa ye nipadu anye na ya ye kronkron se ni Onyankopon ye kronkron tie nyam sem na sakra wadwen enti wa wa ati ase se Kristo fu pan wo ye kronkron oman biara nsusu awo the rules and regulation for constitution tie ni ye pa ene ye ka de asiasam so oman biara ti Israel fu be ye oman no Onyankopon na Moses so ema wo mra ni ahyade ti wo ko Leviticus chapter 26 verse 46 a o se na Awurade ka sa kire Moses se emra ni ahyade enna me ni Israel fo ntem woni ntem girafo Awurade asemi sara na de dia kire o se Kristo fu pa ye no kure Israel oman kronkron eti ye wa ahyade ne mra enu na Kristo Yesu me yeti ase Matthew chapter 28 verse 19
onse munko wiase afa na nyinara nkoka asempa no da wuro nkyere wagidi a wo mo so na ye won kyere yen se asomafo Peter nom ni adikamfo no entwere onto ho se ye ni ne onu Kristo ahye ne so eti se no obi ba kronkron wo Nyankopɔn ma ti so ye sitie de ma Christ ti nyamsem na 1 Peter chapter 2:1 verse number 9 no o repeat bio so man kronkron eti ya be one nation. We have our rules, we have our regulation, we have our customs, we have our tradition. Eti ye Christianity nation ye to be favorable bia ye pe anya kronkron wa awurade anim na tie ne ama ye kirekire weyi mu nipa bi to be ka se ye di Nyanko Kristo asem ne kikire ye ho Kristofo di onyame asem ne kikire wo nwa to esense wo ma Kristosum kura ani kam eye honam kasa because Onyankopɔn ka kire Moses se ka kire Israel fo se wonye kronkron se se ono no nso ye kronkron o ma wo mra a wodi so a wo ye kronkron mo Onyankopɔn yeso onam Kristo so se ye ni ne a wa hya to no so ne yetuma ye kronkron eti sabre wa ni so na wo be ka se binim di Onyankopɔn asem a kikire wo ho na Onyankopɔn hwa akomam na ni so de awurade mfa mu akonta ye wrong teachings a wrong message a ni frafo akwankyere no eti ana ni abema odipa aye kronkron sane awurade asem ete na watuma di ni mu adanse se won kronkron awodi mu no yere Galatians chapter 5 verse number 22 to 26 obema ye feedback se Onyankopɔn honhom kronkron no aba ete se yeso na dead many people who say ye kronkron no Nyankopɔn so mu say ye kronkron o si Nyankopɔn do na ti say dead wo yemu Nyankopɔn do no say ti mu a wo Nyame asem ana tere ne hu abrabo anigye ave wutu bi benya asubdwei e wo ni nipa ntam na wo benya ayem ye fitiri nim ye wa ayem ye a efi bodim oye papa ma wi a na odwuna kiri wa ya adoye no na nso odwuna kiri adoye amra wo hu say we ya adoye a enche ntotorobento eni wani mu no ono be ya adoye na odi abodahuro oye osofo oye Kristo ni ayesa wadoye egu okronkron ye asai wa awurade anim ene tie nyamsem na tie ase because dey bia me ka say asofo bebre loose interpretation Bible na se kire no wo ma said nti ama nipa bebre anya ni frai ye kronkron wa awurade ma abrabo ati se wo bo eno na o kan se wo du mudia abrabo ati se dead bo nipa nim Galatians chapter 5 verse 22 orofo bidi ho na ikama 22 to 26 kinka na chirechire mu no ba eno na be dead ama yehu eti sa sui wo umu awo asetena imu a eno na utumi ka se wo ye kronkron ana ho kronkron wo so ana ho kronkron timu nipa bebre di samone nipa bebre nka no kware asofu bebre ya wudifo asofu bebre ya kromfo akrisofu bebre abu Onyankopɔn anim ti abobra bi a wo pe na wa ka kire osi Onyankopɔn hwa akomam kire on se ni ayema wa akomam no eno na no pa mu ka etiti akomam nsusui ni adwere mu nsusui no eno na dead wo wabrabom Matthew chapter 12 verse number 33 go ase momma dua ne nya dua pa na so abapa momma dua ne nya dua bone na so ababone dua ne begina wo ma oni padua esu a woda na di no eno na utumi di nwada nsese wo ye kronkron ana ho kronkron wo so kenkama ye wo ho kronkron aba ye wo ho kronkron su ho kronkron ne Yankopɔn ni su no ana wo kire so ti mu dia esu ese woda na di ni ko Galatians chapter 5 verse number 22 to 26 ko so mame tifi asem de ba se honhom aba go honhom ben Onyankopɔn honhom su ko so o se na honhom aba ne odo aha enije ko asumdue Nyankopɔn do no epia edi nasem hu anije etere omu asumdue ayemiye ye ka ayemiye ye wa ayemiye fitiri nim ani ye wa ayemiye a efi akoma bonim sa koso abojuchire nti wo go 1 Corinthians chapter 13 a o ma proof of verse 4 o se odo wa abojuchire wa be ye ogidi ni se wo be ye kronkron a ne wo bi se awurade biara e ma ye ni mfiri ni na ase nkochi na abosom ne atora di fiso nyusu pemfa je bribi
na wankasa don't control yourself or your mind emfa nya ne awopɛ esa wo so awurade ani nya abojo kire ewo wo ne awurade ntem ko ose ayemiye ye ka ayemiye aye wo no 2 ways ye wa ayemiye a emfitiri nim koso ade ye wa ayemiye fitiri nim obi oye obi ayemiye na okeka kire nkrofo obi oye ayemiye na ohwehwe biribi afi nipa ne nchen odofo wo awurade do na nyankopon ayemiye wo mu a wo ya do ye mo obi a wo gi emuai na wo gi akatua na fi nyankopon because awurade wo mu na ye ka papa 3 ni nyuma nyina so di pada na di wo na bra bom ni ding di papa ye ko ase ojo ye ositie obiara nyankopon hu wo mu no oyi ositie ma Kristo asempa o de bo ne bra ase de yete obiara ojo hu wo mu no so yo sofo yo di fo no o kania Kristo aka onane Kristo asem nani ko ose ni da ho ko mra bi ngu eyinum na won a wa Kristo Yesu ose na won a wa Kristo Yesu de abo ohonam ne nhyaso de no ne nakono asendua mu awurade asemni nti obi a wafa Kristo Yesu se ne kra agenkwa na ne honhom wo no so honam nyuma a eno ni adwamamo ana eno ni akoma mu fi a edadi adi tuai no yewe Mark chapter 7 niema onipa tumi ye honhomfi ana ogina wo se honhomfi nia ama onipa gina wo se owo honhom kronkron niema onipa dadi se oye kronkron eno ne yabobo so ati ase na niema onipa dadi se oye fi a yebeka se honhomfi Mark chapter 7 verses number 21 to 23 ewrade asebini yewe ne atro no ka ama yetubedi nokura danse na wie ye nkra hira because nipa bebre wa wo ho so nyankopon hwe akomam na onhwe aniso yewe akomam nnwuma a eye fi a edadi a egu nipa ho fi odofo biribiara ni ho hunam fam a ekodi pam a ekogu no ho fi awurade asem ni gini ese nipa dua no so ati ase na mom ni efi nipa mu ba eti ni onipa be huna ni tuai a adwene no benya contact na agi tenaye wo akoma mu no enu na guru hu fi nti sɛ wusi nyankopɔn ahwɛ akoma mu dia esuboni sɛ bi ti wukuma mu dia ene mu nyankwa because wa ma ti ase sɛ nyankopɔn atemmu no enya hunamani eye in and out eti sɛ nyankopɔn si yenye kronkron efi sɛ ono ye kronkron dia ani wumu ade nyina sɛ ye kronkron na wonipadua hu nyina sɛ ye kronkron because awurade asem sudi ena bebo ye kronkron ti sɛ wadwene ne wo koma ekuta awurade asem a wo be ye kronkron ewo wonipadua abrabom ti awurade asem kosoma Mark chapter 7 verse 21 o say na nipa mu kwaso won koma mu ana adwen boni fiba good won say ye ka wo kronkron aba o say ani nyankopɔn do eti ye ka hu fi aba nso a adwemone enu na ewu boni fi kuma mu adwene ni akoma mu nsusuyi no ni nsu anana ba esese so adwemone ni akoma boni mu nsusuyi no ye hwe na ba tese so ko o say egwamansem twan egwamansem wo ma woni Kristo Yesu wa adwenkro because 2 Corinthians chapter 11 verse 1 osomafo Paul say o ware ya ma Kristo eti ekesi ye ni Kristo nya adwenkro no ene di papi fi awurade na ase eko chinchini abosomso ehwehwe ho na amuni ama ensa begina Kristo asoro fie ede wo ho kire se wo ye nyamsomfo wa di nwa danse echine wa chini nkwase asem ni esubone enwamansem a nipa bomu dam marima ni wo ho da nia ni wo ho da amona atofo won a etnam kwammone so adi wo nipa dua ye ne yentene odofo sa nipa nyina ntumi nya kronkron ma awurade eyi ana ma nipa ye fi ye ka se obi ye fi a honhom fi wo no so a ana o ye fi a awurade asebini adwamansem sa nipa na adwemmone ana e develop ana ba ba wo adwamansem ko wanim awifusem ye ka awifusem a ye wo so many ways asisisem ye awifusem ye ka kronfusem a asisisem aye awifusem ansan so na
Krono se biara nso be gina wo masisisem. Se wo ye okronfo a wo di tuo na ekọ bi so na wa kwagye ne ho ne ama. Ana wo fie wani so nyansafo obu obi kwasea. Esisiri ewo biribiara fam a aya yufosem. Woni nkwagye. Wakoma mu nsusui aye nsusui bone. Wutumi plan ye wani so nyansafo obi hu krono. Na Awurade oyo no kwafo no wabu atendada. Suru Yankopon na dina ne mra nsem so. Ko Ewudisem. Ewudisem. Ye ka ewudisem adwemmone tu awo ewudisem. Nipa kumfo, nipa tomfo. So ati ase adutufo. Wonyina ye ewudisem. Asofu bebre kum nipa. Asofu bebre di apobo. Aji nkrofo mu sika. Di atoto kas esisi adan. Aye ewudisem. Awurade nnome da won so. Yes. Ase ayere fasem. Ayere fasem. Ye ka ayere fasem a mojafra ware. Woma ware abusuan ware. Woma ware onua ne onua. Ayere fasem. Ni nyina ye ne ama eye fi a egu nipa ho fi wa Awurade ni nipa ni. Nti o se monye kronkron. So nipa bi e wo sa sui ma oye fi onye kronkron ma Awurade. O tumi nka wana no se Awurade ho wo no so. Koso Ase enibresem. Enibresem. Ko Emumuye boni bia bi. Kamo tumi wura nipa no abeye omumuye ni. Yes. Ase twi. Atro sem wo ma won kan kware. Na wodan wo ma no. Frɛ wo se wo ye Kristofo. Nanso wodi atro ahohwefo. Ko wanim Enibone abeyfo. Wo ma tu nuro. Wo ma ko humu. E ma e ko humu dan wo ho marema. E marema nso e ko humu dan wo ho ma. Wo nyina akura ni bone. Wo ma tu anato. Edere. Won so ekura adwemmone ni esu bone biara no. Won nyina gira ho ma se ahohomfi anane ya egu nipa ho fi. Ti e ka so obi wo hohom kronkron a sa su bone bi ninim. Galatians chapter 5 no verse number 22 to 26 ene ne wa kire so obi ye kronkron mo Nyankopon a ne kronkron ye ne be gira na bra boso. Kosomai obususem wo ma no ka abususem ti Onyankopon asem. Wo mo etia no kware na wodo atoro wo ye abususemfo. Koso famai Ase ahantan ne nkwasiasem. Wo ahantan wo ngemu Nyankopon asem. Ani nsehunu e kan nkwasiasem ade hunu ye. Wo nga wodi nsehunu ni ama ma won koso e wo Nyankopon asem wo na brabom no. Wo ma eka atosem, wo ma dandan Nyankopon asem ani kire biribi foforo. Wa dane won se wo ye nkwasiasem. Yes. Ni moni na fi onipa mu na eba. Na egu ne ho fi. Eti bra Onyankopon ani Moses kasa na ede no kan. O se ka kire Israel fo se wonye kronkron. Efi se mi Nyankopon be ye kronkron. Eti so obi be ye kronkron ama Awurade a. Je se otwe ne ho fi afi de ye. Aye bo so o Mark chapter 7 verse number 21 to 23. Ansa no be ye kronkron ye emu esu mu abrabo pa. Galatians chapter 5 verses number 22 to 26. Ansa no betuma ye kronkron. Ansa no betuma ka se Onyankopon honhom ye deden e wono so. Editi na Romans chapter 12. No kabribi kire ye play se yemfa ye nipadua nsi wo se afore a eyihwa. Emfa ma Awurade. Afore ye kronkron. Edem me ma wate ase. Se me di biribi bo afore ma wa odofo. Me nsa anyi bio. Enya me di bio. Ni awo pe e na wo de ye. Iti se wo ka se wo di nipadua abo afore ma Awurade ti a. Ani nipadua ne nya. Huna te ase se di Onyankopon pe na ese wo di nipadua ne ye. Enu na be mu akwanya ma watuma so Awurade ani. Onu adofo. Ana nso anyumre do nsia ne akire. Kakra evangelist Awurade akwa. Kristo na meso ade bie wa adwere ti ase ani. Ama wan wi se wo di wu adanse se wo fi akomam na ebe pia ni tuai. Enu na Awurade be so. Awurade ani be so wa brabo. Na fe ye hu se yo kan se mo ma mo kan ya nhire. Ewo ma nyina amanipa emumu ne ye pa. Na wa hye mo age Nyankopon anu nyam no. Na abam Awurade asomdwe ne mo ntra. On hyiram, on ti wona ne mo nkyerem. On mu mobo. Na o mensibu ye na ya me pe fi o kyera kɔ no. Ma ya so. Ade amaye bio. Na me wo gidi
say baby biara won sabeka live video yi pobodi ana Tracy na bra be join ye ewo Facebook Kristo Anokwafo Facebook enu echi no ye be ma link wo de be ba ye platform so every blessed day ye kire nyamsem ho Kristo Anokwafo asempakafo platform ye bia ma wiase nyina the whole world 4 corners of the world na bia wo biara ye ma link na wo connect to ma de biara da ye ne ubechi nyamyasem na wahu no kore kwan ama wanyira na watuma yo kwanhwefo pa Ewurade o nhira mo no ntiw na ne mo nkira mo bye bye amen and amen